Manny Jones production. Ose me domba. Oh, Big Mario, Mario. Sonya mi bese wadu fejemu. Ansana wadru ubutano. Nipakase bia tenwa mane. Ansana. Ya, kujina na mne nkasa. Kujina maame nchen na mne nkasa. Nti ade amoye na eye. Empanyin bu bebi se waye bi agyan. Nka se waye bi akoso. Obi ba na moye ne saa no. Obi ba na moye ne saa na ka hunu se obai. On tena nchen afebo. Obakwa akodi baabi. Na se obi dibi ye na ebeye odana. Ede na moji afiri akwada yi ho. Enti munhun sa akwada yi wo ye awisia no ye jankaba enna na eje ede ne ba asase su nyina no. Wo mafiri wiase. Enti nka so no mu se wankasa wo de. Neso ase wona obaye tipenso nti no wo pese wo ka wo de ye hye wo yam ne momu titi obi de pasa eye. Eni ye bodin so a ye de midin ka ho. Midin ka ho. Neso wiase de wanti anti. De otie so o kirase so a obekirase poto. Iti die pa na wo die afiri hunu ye ho. O pese mutu ni firifia. Se de mo pese mo ya ne se o firifia. Se mo pese o firifia. Eye mepe baabi ama na firi. No de akwa why? Na ka mo nko a. Wonsanka, wonanka. Ade bia ye ni fia bia. E wo sumni nyina egu no so. No ote ho. Eti wuntimi ntete ne se wo nyini. No obekwa aware. Wonsei egugu hu. Ogi ano akwaje chana fo atade we se shefo no. Me huna dia pote amenye wo. Aya na bibia mse me fa di mo. Na so ba esa da yeso. Tu su nyanza. Adenti na osori a na wona ne ko nti ade a masumagu ne su bebrebe oye ne fiai. Wo ye bi echi. Ko nsa twitwa. Wana kai na wana mode sa ade ne ye no. Mo ade akura mo ye me tan wo efi akura ne sei. Mo ya ade na won pe no wo yi masutire no. Wo nyina bonten sabi anka kanchire obi a waka kire me no. Na ma sa tumanu agu no so. Mini wa na mo boro no. Se edi enti no ka kire me sa. Okay, se die. Itu nkwatire de atwire. Me de mani beto fom. Die ebesi. Isuro mimpe din sey bia. Mimpe abodi akeka bia. Me obatan. Wo obi di bi sa ye wa enya me de. Tu ma me de on kanfo. Why? To dwo no anya oso. Me na o ma ke wa. Ena pa ma hu se watonso agu. Ama ko fa haban ya so. Enya haban. Watonso agu. Ma tu agu. O de ma me fa haban bi betimi aboa me. Enu wa ko fa hyem. Akori se won kasa yam. Enu ni yam na acha se. Wo be se opam me na me ba. Ye ka na wo ja ya ni ko. Na fe bia ba biem. Ana wo pese ojai. Me dia me nka se mo ja dia na me nya akwan fefefe. Ma bre. Oh. De bia na me ba na nti wono so oni obi ba. Oni obi ba. Ade na samotie ba ko de na wontimi so ba wo musai. O do mo to ma ka musai. Udwan ho brasie na wo ye. Esu udwan wanwa we ne bohina. Eye dey. Eye dey fi. Fo wa wo pregu me so. Hwe. Na de nti na wo ka sa de nti na pregu ni so. Asem ye ni. Wo pra ye dey. Egu ni so. Na no wo pra na we. Wo da ha. Eti wo da ha. Oda no na Mr. Tia Prado wa. Ti mi dru na eida na Robert and me. Se me de Brian na fale na. Wo da ha we na si fo. Se wo da ko na so wo nan no. Esisi fo. Papa nyo no kra kam nim se ye timi de papa ne ba wiem. Papa ba bia me dai. Papa ba bia me dai yo. Odwimu. Konkonsa ni bia. Mo so krokotre. Wuni. Mo so krokotre. Konkonsa ni bia ni suom na ni ase. Amen kan kire. So ya prabo. Amen kan kire. Hweniye na daati asemo. Wa wo betena se. Na waka se ade am de yi abofna yi. Entwe yi na me kunu kan. O ka se me kan. Ko na ko ya wa de wa.
nkosenso jai mi amekwa jai ai kokosa jai mi amekwa kokosa mi amekwa ba ya ba ya ba ni wodi ani aso no ba ba ko so le di se o mu die no na wa wai wani obi o ma ye ka ya ba yo hima fia yo ya ba ku yan mama mi ni mama yan ko masoa ai o be so ama mi amekwa ni nsuo akwa ko fade no ko mi fa na so so ye ni wo ye ni nti mama akwa ya akwala ye kula de twanuane begu no na wo ye ewe kese wo ti asem o kan wasai wasi ono ko no Akosua sa wasua wansua me wonu amma kwa sai so Akosua mo wansua me akwade ye mama ya fa kashire o be fa kashire temelele ye do ye nyi Akosua ma akwade Akosua no ka bi ama o de ka bi ama na wakata me se wayi won su na to e ya haba ya se me sunu gu fam ha basini de yesa basini na shadam ho se sa ayo hima shadam ho wai na me ko nsuo na mapra na makofu makoto aduane na wadi ma na aduane wadi wata de o yo se de o se wo Chinese restaurant Midobe me babo. It's so better from a decantino. Enchancha, one of you. Midobe. Achira mo sawa. Ule yiro na chinchin sim. Achira papa. There's over so what to me me papa nta me wa. Oba so what to me papa nta me wa. Ah? Ejubi minima dia mai. Wuni ma dia waje. Ube hu ade a waye so. De be si wo fie ha bia, de so bo papa amane. Enu no wo fie saa, enti na mama nka ho hwe no. Enti na mama nka ho hwe no. Weti ba me ka sa mo nkyerɛw. E da wunnim. Na se bibi be si na wo bo papa amane sei. Hunu se saa da na wo se sa wo ne ma sa akɔ. Wo ta asɛm na me ka kyerɛw. Ejubi, anya dokononko na eburonko. Ni nyina ye aduane ba ko fa ne se o papa ni nua na ne ba ne me Adwubi o kasa kire me a meti utu mefo a meti ti se me ye wade ne se wo mpa wo nua ketewa ne mo betimi ne maka mpe wasem fo Adwubi fo wa pe wasem wate Che enka tem to pe ma asem da o pe ma asem na kosisen masem na o pe no pe na kosisen wo ye so na asem o pe se wo kire ni pa nyansa bi se wo se me nche wa hin bia e de na da ye me ampa me kan kire wo na de be na efiri mu ma ah e na maka kire wo no se wo nim se papa wo firifia e ka me ene maame de be ka na wom e ka me maame ne wo e wo fie ha sei maame we so wan hyehyɛ wo ne ma yie na yes wo be ma wano aye wura de besi bia wo be ka wo be fa wo ne ma ko so wo papa na wo me wo papa wo kyemu ewu ye ntafo kora obi adwen nyepe wo ta asem na me ka kyerɛ no obi ani na adwen ya adwen nyepe wo ta asem na me ka kyerɛ no ti hwe ni hwe se de obesi ahyehyɛ wo ne ma wo ta asem na me ka kyerɛ no so much ene na me se afi na mbesi papa nkuku afuo mu nti nka fa aduane susu serebe ya papa ba obenya bi edi why misro ma mentima ni nyina do mbesi papa de ene ma mentima de de ni nkras sem de ne John ka service de de ni nkuku afuo mu ni suku afuo mu e na wo besi e fa me hyehyɛ wadwumam wo ta asem na me ka kyerɛ no adwuma wo sa wo ye no when wan kyerɛ me se menya bi ma wa boda Midoba me babo. Somje. So better from ene nkodo. Wona wa nkodo. Jemfa kwa fo mada wo na wo beso be kwa fo mana. Wonim sa wo kwa fo. Ne dabo ne nkwa fo. Wana na nko. Mbele shom na koda be de minya kwan. Na me se ne ye dabo ne ye nkwa fo. Ene ye dabo ne ye nkwa fo nti be de ne yedidi. Eja ho asem na me ka som. Bibia o ja so gu ho no. Semia na me koye. Ejegu eja na mfoe. Emfoe no nso. Afa na me de som. Afa jejeje mi pie ba besesa na wada wa hu emfoe. Mi se som na afo. Wo be kwa fom je. E bi chinchina me nkwa fom ya wase wo hye mi. Mi se o se ju nkwa fo e na wa kwenti na wo nko. Eja na wo ne hwa. Som.
ada ye be ye nwo ofie ha aduane keke ne de no a ebeso adwongo ne ye be ye adwongo shom die be ye masika ne shom na ko na nyako ba be de be ha shom na me nyako ya o se de Ede papa ade papa o ko afu o ye dey me se wo ye dey me bobo ne ma de ne ma no e wo dem me ye wanchi fia ma me ene ye da bone ni ye mukura na esi jakura na eni wa ka betimi ne nako na wo hyene se wo kono amabi ma be dey e ba cho ene ma na nyina home o ye onua ase ka na to o tsana no ko wate papa jakura bebre ne gujale ho na de ne no wankofa makofa ba o na ba kwa me ma me de to papa afo chesa wo de wo eje wo we samu semu so aseburu nyakura ne nsan ni ana matwe ne nyina begu ho agibi ti ase ka no se papa nso agugu emfoi pakato why o so ma hwini nyina ase de no mfoi why se ka na nam hwini yi why empanyi se ye power pampamu ye show ko mu de ne waba mu bu awa de yo ho a unhu ade yo ene yo hu so mfa so o kina bi obati ase hey amani si unhu fom ba jaw why eya brefi why wanya nko de afediane ni siso mu ne di wo siso ye ni di ne mati Tacho ye de na aduane be na ye Adjubi papa Adjubi papa asopra kope papa mama e ma de medwen ne mam de e ma de medwen no emam mpanye sie di jawa na e de asoa o papa ba o se mbehwe no why e na o we nuwo na ma mi so e nuwo ejabe no kwa na adi jam de me wa no mpanye sie di jawa na e de asoa no shweni sai mama ma we o papa ba fa man o se opanyini safo ba na me se mpanye si se oyi obi die ya e na wo die ye me so won kire wase me papa de na me o papa ba o so opanyini safo se oyi obi die ya e na wo die ye sa asem no won kire wase mi dobe me babo it's so better from a decant no enchancha wona fio me hu ade bi anopa no mani anye hu ade mira beti ha na me se me kokko kra wa ba me fa ade gu me ko hu me ko ye ne ba adwubi no ya me ba pa so ba wa ko ye ode ewisia no enam so ofie o mani nye hu ade ene da bone me gina kire hwe no ha me o hye no se ewisia no ko wura m ko fa jamana no se nene na nsa makọ emra makọ enam so le masini ma Agyakoo bi wo chinchina Atta David na da wonim se na emusuo ye kire o ana makọ enam se da bi wa bre na ne ye mukura da nka wo ne nyina anye dai enko o se obobo ne ma ayom se dia ne ma na da mu fi am ye wanchi still na akura ne still se me ma ne we ma ne nkoafu wo ko ye ni nyina de wa no tu mu ana me bo kontinu ko he ja wakopa beguja eja de ho no eja bebregu enso bia hu so awose edi ene tutu fom ansa kura na me ba ya me bedwala besesa me hu e awose edi ene tutu fom me akura na me hu ne ye da bonne a yenko obi anim se yenko fuom yenko nsuom woni Agyankate nti wo so wo hye ne enne bre na me ti nipa ni bia se so obi ne na jawu a na kire se ni wiase apem na sabi wiase wan na ekọ otimi de koyi anka Agyanka kra de enke enya ne sama ni nti ni so ye Agyanka o adenti na de ye wanya wo de no de ye yonko afum so ho ebia woni na ho so no waye na de woni da ho so pa wo ye de sabi adwe be na da utirim ira me ani na ho wona wo roba
maka waso man kan kire wano fo ani toto fom na fo waso toto na ba akora ni so ne bai na emmo am ya me mame ba ne nkohim eno anu no we de obi ani ho be pam ne ba so nkohye gem ebi wo so so a wo ye ni ya ebi ye nti manya adwale awie die na wa wani tua na hye madwuma ase asami de nyo na ho kan ka minyi ni o ti me ba me sra nkura ne ba mo ni na ho why mencho ya eto why na me se mencho yo na anu wie metena ho chee mate ono kwa okunko okro no kwa transa biase anye nne no beba akurei where we are fabre me na me ni this is here na me nkonko hwe ade wonja o Papa unwi aduane no Papa me nwie yo unwi aduane no a ano papa no aduane ma me na me hwe ade awia abo unwi aduane no Papa nyabo tire kakra won se me nko ana me hye wonti Ewurade Nyankopon na nya wo nko na da bia praman uni anya da bia ono nko na hye wo no aduane eti fa ade ni suo hwie nsuo no fa suo papa come here da bi jai na be no aduane ni ma me why mi di afran we achi a mewu da no ma me wahu suo uhunu ye uhunu ma mfanka ne ma ho na nka me anopa no nkun nam se no aduane ma me na ma ni di na me dai abodu ba akoko bodu mienu wo da hye wo se aduane no unwie na nko a na nye ono nko na ye o ye aduane besiri ko nsuo no koko fa de ko nsuo no nko no aduane na ye sesebra no ko nsuo besiri ko nsuo wasi obi o nsuo mo besoa wa ntimi kura wa nkoto obi akura soa ne fabra kono aduane ne mam ye aduane ne mam sisi a Adubi papa kete papa ajesem ti obra ugbe ebe ye ya ma oni tena nje he ya uwu awako why uni ba bia akọ we ye de kwa aware mate no mama o de no mama de o betia bia ye mama sa aware asemi nkonsuo ya na akeka nsem gume so saa cancel my we are saying me konsu u de jina hande kasa na nya wiase ya na ono odi konsu no enya wiase kan ko fa roba we abo fa roba ni fa ko baba me tu ko yo wachi ma o ade a ko bi abo bo konsu no ko me se konsu no odia nkonsu nesifia na bo nkwam de obefa am pebre ni mu hwe ye ye ni ntemami Midaba me babo, it's so better from a decant.